All right, Yemobi Akwaba, Edeba, the Baba Sports Stadium, Kumasi Asante Kotoko game, and FGA Omode Shishe so against FC Samartex 1996. And come on, and Jade brought this is the exclusive behind the scenes. And you might call so our park nechi na ye tradia bro na je the match report no so atato amamo na mo amu fie no matimi de hu cost de koso kama this was the time Kumasi Asante Kotoko team no na omoje warm up together with FC Samartex. Now quickly my men running through the starting 11 of Kumasi Asante Kotoko. Goalkeeper a friend Frederick Asare ebeda goal post no. That was the first changer Asante Kotoko team no. Now what it means is that Danlad Ibrahim our called that Dream Safes game no went me and that. Now because there was no Danlad and again Edikadima must say Justice in Kunkuble and to me Amber game Sharif Mohammed a Pradada. So ena abrantia your friend George in Fege non katim ne huntino. Na as I said Kotkonya a new captain nipa was a captain's handband the boy and was Freddy Kasari or demu one change. Nicholas Osei Bonsubo left back Uprae Emma during the game. Abrantia your friend Sharif Mohammed defender Beshimu Kote Emmanuel about right back. Emma Brantier friend Henry Ansuni Yusuf Nuruddin ball 4 and 5. So this was the time and Asante Kotoko team near warm up. Warm up don't say Koswa. Kotoko team no omu shooting. Sabri na team no ahombrasia kwanso na omu shooting. Nti ano sa no mostly the second goalkeeper under them because main goalkeeper and there oko na wakwa prepare for the game. Nti hano na Danlad Ibrahim na demu a na shooting no egusua koso wano. This is also FC Samartex. Say almost eka eja Ogum na enya asem ke20 bra megusu boboso na team no eche no so almost started na ba park no so nkakra. This is when the warm up was done into ultimate numbers are na was stadium hall ti bench players mamento so bobo eye lineup no emfa emmamo enti mfimfin hono and the man of the match the role no exercise the man no was Enoch Morrison and ono ene Babayaya occupied different roles on the field of play. Morrison a boy as a deep line playmaker. That was system coach Ogum the egu akwemu. It means that Andrews Intimenu boy as the box to box midfielder number 8 no and Abranti Feno Sergi Eric Zeze and the two manim say obe static game no on also ejinemu as the number 10 for the team. Intimu say the team was led by Freddy Kasari 19 menu Babayaya Nicholas Osebonsu Emmanuel Korte Yusuf Nuruddin. Ntiname Kansa Morrison ball as a deep line playmaker. One shot game ni biane say and then number 6 dear Rodri and chese Andri Pilo omo no Sergio Busquets mo die ni bi no eno na kire say Morrison ene oyeye ewo ho na enye asem keto akra enti other players no so support no ewo enim ho no front no na unya Baba Jaya se o lead attack no na wenya Abrantia your friend Kalu Watara na wenya Abrantia friend Peter Aminu Aqua se omoka ho no ma complete the front three for Kumasi Asante Kotoko ha na enye asem ketwa na Frederick Asare captain the nso so ba na obe lead team no kama. This was a time Kotokonya free kick there's a boy and a kudi goalkeeper nsa watch ball no. Now in the course of the game no water break eba inti ha no tumu say coach Ogum ana ato nsa
ɛde afrɛ mmeranteɛ no coach ɛfɛ na Sare ɔne Emmanuel Court right back ɛna ɛtwitwe nkɔmɔ ɛkyerɛ no saa so na Ogum first half water break Danlad so ne Peter Aminu Akwa ɛbɔ nkɔmɔ ɛwɔ hɔ na kyerɛ sɛ wotum sɛ David Oklusu kɔ Henry Ansu hɔ na ɔmo lecture ɔmo a na wobɛhwɛ goalkeepers trainer na Chao ɔno so ɛne Frederick Asare ɛso ahyia bomu a as a goalkeeper deɛ na ɛho behia sɛ ɔbɛhyehyɛ ne nneɛma yie as a goalkeeper na goalkeepers trainer so ɛne ne goalkeeper kasa to stay active and also as the captain how to command with defense now we making sure so with defense ebe stay intact sɛnea ɛnkɔfa awerɛhosɛm bia ɛmba no mbɛtumi ahyehyɛ adwuma no yie ntutumi sɛ water break ne baa no ɛnyɛ nsuo kɛkɛ ɛna Asante Kotoko players ne bɛnom yɛ rather wɔn ɛma wɔn bɛyɛ adwuma kyerɛkyerɛ wɔn nneɛma a wɔn bɛtumi ayɛ aboa ama team no ɛtumi akɔ na wɔn hit the ground running. End of first half the score line was still 0-0 wɔ hɔ a na ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ hɔ a na kyɛ sɛ anibrɛ paa anibrɛ soronko aba a na kyerɛ sɛ ɛsɛ wɔn kɔ dressing room nti this was the time a na wɔn ɛkɔ dressing room nkakra na kyerɛ sɛ still no na Kotoko ntumi enya goal ɛwɔ hɔ a na but the play of the team no na ɛyɛ encouraging officiating so no here referees no obiara ntunsu na obiara ntoboba na people were pleased with the performance of the referee na ɛno so ɛkɔ so saa pɛpɛɛpɛ nti na ɔsɛ bench for no so afei no mo ba second half no Asante Kotoko start ye changes ɛwɔ match no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛma ɔmatumi anya resources na ɛfata ɛwɔ hɔ na bibia atumi akɔyie so this was the time a team no na ɔmo free ɛyɛ bench ɛba nkakra sɛ coach ɛfɛ no Ogum wagye no red tie and white ɛnɛ ɔna ɛyɛ pre-match with star times nti post-match Ogum ɛne nsɛntwerɛfoɔ bɛkasa pɛɛ na ma bibia akɔyie this is when the players neighbor atumi so ɔmo di nkɔmɔ because it was a game na enibre na edi game na chi no na enibre no so they can't afford to disappoint the supporters ebekwa akofa ro Sama Samartex-The so no ba no na as usual I want to say Ghana Premier League teams no more ba omo rane no makoye warm up foforo na aba ahoden etimi aba now in the course of the game Kumasi Asante Kotoko nya penalty penalty a Kotoko nyae Enoch Morrison and a kofa ball na oba be penalty no into utimu se oche ball no baako mienu miensa and Morrison be gina ball no ho a okọ echiri ba nanim na kyerɛ sɛ goalkeeper ba one na yɛ adwuma kimface a ball no edit to the other side owie no na kyerɛ sɛ obu nkotoje players nyina bu nkotoje epa ɛyɛ you can say supporters ne chow ɛwɔ modern bo anansen ɔmada na di a ɛnhyɛ dansɛm fata nyɛ sɛ ɔmo pa ɔmo chow sɛ ɔmo mfa nkyɛ ɔmo ɛwɔ ɔmo modern bo a ɛnhyɛ danko yi a ama chitafo ne bebree ɛtimi adwa wɔ hɔ na game ne kɔ so no on say do the 75 minutes where sɛ ɔmo ba na second water break ne so ba nti ɛno so ɔmo ba ayɛ bɛnum nsu a bibia ɛkɔ nti Asante Kotoko ene Samartex ehun nkɔmɔ no ene aba ama wa nkunimdie etimi aye crop ya de a ama bibia etimi akɔyie. It was a better game Kotoko lusu twice 3 but etimi abawie ya ama anigye etimi aba obi afa de akam no yerebe bromo porcupine stand with Selbet.